Honamu yede. Nyamiadum. Yes, Arahose mo esi na ha dwen. Ma sisi ayi nyina nkoma ayi di nyina ne kwan befa so a. De sisi ni de ekoso no entimi enkwachiri na ebetimi apɛ poma ne sibire ne de esi ama ne makom. Na as member of parliament yes oje ne sen na de anu so na betimi akande afa ho. Yo minya they said the CD did say in the yarden cause entwa yi nipa nkwa de ehu hia so be free nipa nkwa de ani anka ye hwe japade so na enra ni dem about me constituency ya me year community engagement me cut town by town and na me case assemblyman or one of the towns when about to take car so ya boni to ekono na soldier for mo gade asanko mines and na boni to and she say ho na the cover and say day before no na nipa ni bi omso mo for mo nyuma so soldier for mo gade asanko mines chesi omo away omo chesi omo away na omo de omo koi na omo be omo ade chi omo hwe na nipa ba kwa na okom no omo gu no omo ko hwe no na chi say the omo kan and say chuo afeka no ama akoto nsuo bi mu owu ti eno ne are ho sem na magunu no nsu ye se ne a ombe ko no makobo asanko fo amane ye se de asie ni nipa mokunu no de hye ti assemblyman o ho no ono na edi omo ni mama omako na say soja for to assemblyman ni mom na omokunu and the binim super prior or more hospital na ti say the Akoma Rehosema Akoma no na me de ye mikiti ye to say ya wade trem me call chronic program nyanka sami kono ni ho asoja for ni bia omo ejeja ho omo doso ma mi busa ho question ye omo kan ni say asoja for mo bo mining company ni ho ban eno no omo gu ho no because ko ye ni program e wo chronic. About 80% of the questions and answer concerns and coffee raise here, no. Next, say Asanko mines, more sitting on money community, no, at here, no, and Koye community, no, more money break, and Asanko mines in Pichom, Yomo Popo, who call food in Kofa, or Chinan Koye say, Omabe you quiet to cloning chain pa, it's a hot almost train at here. A whole lot of way these are na abako ni so nti we no na jama community no omuni asanko nyema enkoji I mean, Coco do here, Hosama Diaba. I mean, the American said, the money movie, the institutions development
na yana na mpɔdwe hɔ ɔmo ne yɛ kasa bɛti deɛ no ɔmo so yɛ na ano ɔde papa ne yɛ kasa na papa ne ɔno ɔbata yɛ na ɔmo so gyina lɛkyɛ na ɔmo so papa ne tuo abɔ nkɔfo mmienu ɛtuo ama ɔmo nsa deɛ ɔmo nsa atɛtɛ ne yɛde wɔ se deɛ so ɔmo so ama asabɛ ma ne deɛ ɔmo kasa na ano nyinaa tutu fam na ano nyinaa ɛtutu fam ɛnti ɛtutu yɛ ne tia like upon that my need and almost suoma bɛdi a nama bɛdi anan wɔn ti bɛdi asa asa bɛtena so ma yɛ akɔma ne ya ɛnu adi yɛde hwɛ ma ɛnu adi yɛde hwɛ ma ɛnu adi yɛde hwɛ sukuu suoma ti bi a wɔanyɛ adi a yɛ so etu na wɔn ti yɛ yɛ ɔbɛbi akɔba akora no yɛ wɔ hɔ nom a na mirika asɔgyafoɔ ɛde tuo ɛde nneɛma aba abɛpama nkɔfoɔ eti yɛ agya ne yɛ no yɛ nua baako koto nsuo ni yɛ nua baako ɔmo kuro no ɔmo di adi aburo no di aba ɔmo di aba aburaburo no ɔmo wi yɛ yɛ gya ne deɛ yɛ de yɛ nim adi akye yɛ no yɛ nua ne kɔ yɛ no wɔ da nsuo ni mu a yɛ de na to ano a na yɛ nyinaa no atete a asɔgyafoɔ ayɛ dɛ ɔmo akuru di ato nsuo adi akye ne yɛ kɔ busa sɛ adi adi ɛna yɛ ayɛ wɔn mu a nke sɛ yɛ num na ti kure mu asɛ yɛ nso bɛ ti na kankyɛ yɛ yɛ firi mu ano nso a yɛ akɔ no yɛ yɛ kɔ du wɔn hɔ no ɛni mu hɔ yɛ ni yɛ kuro ne yɛ ti mu no yɛ kuro hɔ na mu no a ɛna asɔgyafoɔ ni sɛ hyia yɛ aboabo asambere man egyina ne moto a ɔpata yɛ sɛ yɛnyai na yɛnkɔ na yɛna na mpɔdwe hɔ ɔmo ne yɛ kasa bɛti deɛ no ɔmo nso yɛ na ɛwɔ na papa ne yɛ kasa papa ne ɔmo ɔpata yɛ na ɔmo so gyina n'akyɛm na ɔmo so papa ne tuo abɔ nkɔfoɔ mmienu ɛtuo ama ɔmo nsa deɛ ɔmo nsa atɛtɛ ne yɛde wɔ se nyɛ so ɔmo so ama asambere man ne deɛ wɔn kasa na ano nyinaa tutu fam na ano nyinaa ɛtutu fam. Immediately, no. But before investigation, you are demanding the withdrawal of the military. Yẹn ní ẹ̀bà ọmú kúrò náà ọmú di adé àbúrò rẹ̀ di àbá ọmú di àbá àbúrò búrò náà ọmú rí ẹ̀yẹ yẹn ní ẹ̀dí ẹ̀dí ẹ̀mí adé ẹ̀kọ́ yẹn no yẹn ní ẹ̀kọ́ yẹn no mú ọ̀dọ̀ ìṣó ni mà yàdé náà tún àánú à náà ẹ̀ nyina àná àtẹ̀tẹ̀ à asọ́jàfọ́ ayé dẹ̀ ọmọ kú di adé ìṣó adé ẹ̀tí ìdí ẹ̀kọ́ bú sàṣẹ ẹ̀dí adé àní ayé wọ̀ mú à ìdí ẹ̀sẹ̀ yẹn nù mìíràn tí kúrẹ́ mú àṣẹ yẹ kwan no so a yɛ akɔ no yɛ yɛ kɔdu wɔn hɔ no ɛni mu wɔ yɛn ni ayɛ kuro yɛ tu mu no yɛ duru hɔ na mu no a ɛna asɔfo ɛfɔ ni sɛ hyia yɛ aboabo asambile man wei yɛ practice ɛyɛ adeɛ wɔ hɔ nti ɛnyɛ ade bi ɔsɛ ɛbohu sɛ ɔmo aba hɔ a wɔsɛ huhu na manfo wɔ hɔ wɔn ɔmo yɛ adwene saa. I mean, some level of security is okay. Some level of security is okay. But when it gets to a point where it becomes excessive and intimidating, then it's a problem. For now, the level of military deployment there is intimidating and excessive. Even when you are, I said I saw it with my own eyes when I was going to this very town on Thursday. So, and then Adibia will be exaggerated. If the media could go there, you will see the thing for yourself. But it's excessive. And it's all because they've not engaged the community well. You need to engage the community. And you see, engaging the community, it's not about going into some one or two communities, maybe giving them a borehole here and there, and that's it. You need to engage. We have community leaders for NPO, DCO, assembly members, chiefs, these people already know they have, plans for the community. So you have to tap into these people to understand these plans and come along to help if you want to help. Okay. But if you go on your own way to do one or two, then you don't even know where we have the issues. So they need to engage more. And like I'm saying, even since these issues came up, I haven't heard anything from them. I haven't heard anything from them. So, they released that it's giving out
fine. They say they were engaged. Whom are they engaging? So they need to, get really practical. I understand these things, that yes, corporate bodies and all that. I understand it very well. I've also run corporate bodies before, but they need to engage. There's no smoke without fire.